Adeshimaima yada munyina mo ase ama mo adwo Sompa TV sunie enwumre no nsia brem kase no ene braso se yetena se ne yede ebedan wo wadaroma hye ne so se ensem no etwafa Sompa TV so no ebesan adada ne ho ede afa Sompa 93.1 FM eno wa asante mantem afa Sompa 98.9 ekremo ewo sunwane ne mpotem a woto de ama dehia wo bunu ene afomantem fo afa Sompa 90.7 so ewo nkranza bunu epoye mantem wonyina wasom ena ensemi dodo ye wa chichi ni pincheye waso etimi atibie ensemu a eba no eye boblu jaso otwe wonwi de bedi mo tintiman no ene se ye kase ya ye ramahama wapa enipa nkunu bi se wameya soafo na ye Haruna Idrusu din edimo tintiman ye bebo ewremu sanso ena senior high school for wonum nuane ye ho akwatwe no ye kase ye putupunhye mu bi aba ama asemde bi efraban mu edi akira ni nyina emu nsem ye beda na akira di amamo asante mantama se no mensa sambra hodo no wonum a wonum betuatua no se aban krache mpanyimfo wonum sujumedi esevertin no eya ade a wode ahyehye so nipa dodo no a ya wo pribie no nsam dodo na so ena wase ede akire mpanyimfo no omanfo a ni nyina mu nsam no wobetie na yebewura mu ewo betin ene taxi a yede to so aban MPP diem no yewura mahama se wo bahwe na wayi de afiri wo yewura same ewuku enso ede asem bi eti yewura mahama de no a ni nyina no wobete emu ensem na ebusia nsemi dodo no a eka ho wo hwe yade ahodo bi a eno ya womaso yade bi a yiniti ewo western region ne mpotem ani nyina no ye behwe na yadane nachi ede amamu nsemi sebe ya woda na 21st clinic the sciatica expert for ne yemfaseda enfama wonum sciatica yade no yetu ase ewa ya sabia ho yade bia danso no wode kwa wa ebeka na to form ede ama 15 branches ene eche ena ye wo miso free drink ni 5G meza no so no de kama energy drink enso ene eye meza 5G no wonya bia na etimi ahye okubu ewo won so mreyo emu na obehwe Sompa TV ama na ye ofe ede a wada Roma eya no wa riska ne udi koda no na bibia so etimi akoye ede ama express group say wakwento hu nsem nyina dafabra na onya ho ntoto ye ne ho hyehyeye ma sebe ya bibia so ebetimi akoye di ama wo 3 herbal center ko edro nwa so 3 ko capsules no wode eboa ye ewo kase so abusia enwumekoya da Roma na ene enwumrei waye baba ya yetietia won so ede atwa bosompo bre safatam no won nsam esi ase no ye de bema mo eya na waka ye ho Facebook no so Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eya Sompa TV www.sompolite.com sem no ye krukra de akogo ntu kwa na won so wakoyi wo de afiri mo tie yen ewo ho afeyenje brani adaje wa abram sonfo hene re mame ekua yeboa esia mabro nyama tenase a medema no egu nsem ne ho asew ede amamo ye hensem na se ede afiri his excellency ye John Dramani Mahama mampanyi na kachemo waba yen kakra ena washa ase wase bisha wanumu a ena wotobia ebinti na soafo ahodo eyade a washa ase ebobo wondin na miensa en wodin ka bo wondin ye kase ya no wodi bi aba be hyemo wabra wochre se enipa nkono ena enei watimi abo wondin se womebo asebe ye ono so ne dwumedie ye mfie na ye dananim no wobetimi edi ama ho atimi ayese son ama Ghana fo bosha kese ya nto abomode ma ye no watimi edi so ama bibi akoye di ama nano enam so nti enipa nkono ne omomudi muntinti man eye boko central mahebedwane ye Haruna Idrusu waso amamehwe asoye ye no ehwe nwomesua so sebeye bibia so betoto ye ama enwomesua ho nsem no esipina esita na timi abo man ne chichire ene ne mpege sansa nwomesua de akwakoye omabia achibremo na ye Kwame Govins aboza enso so amamehwe eye asoye ya wonom hwe ekwan ne akwantempo ho ensem so Ministry of Roads and Highways no Mama Elizabeth Ajaren so ena ba behwe dwedie ena afen su kwadwuma ho ensem so
na kyerɛ mfididwuma nyinaa so ɛyɛ ade asoɛ no na ɛbɛhwɛ sɛ Ministry of Trade, Agribusiness and Industry no yɛwura Eric Opoku wode w'ani kyerɛ mu asunafo South hɔ a wɔno ɛne wɔn mmra hyɛ badwani wɔba bɛhwɛ asoɛ yɛ no bɛhwɛ kwadwuma ɛna afei nso mfudie ɛso Mame Agnes na Momo Elate wɔno so ɛna ɛbɛyɛ soɔfoɔ ya wɔba bɛhwɛ ɛmaa ne mmarima yɛ die ho nsɛm soɔ ɛne nkwadaa ho bambɔ nso nsɛm soɔ Ministry of Gender, Children and Social Protection afei Mame Gifa ɛnso na ɛba bɛhwɛ asoɛ yɛ no bɛhwɛ nsrahwɛ ɛna afei amammerɛ ɛne anwenedie ho asoɛ no ɛsoɔ sɛ Ministry of Tourism, Culture and Creative Arts no afe Emilia Asa Mami enso eba behwe asoye no ebehwe epo ede mu adodode so Ministry of Fisheries and Agriculture no Yewura George Opare Ado enso ba behwe emebunu puntuo ena afenso wonom kan cross so Ministry of Youth Development and Empowerment ho eno no so eba behwe so Yewura Ahmed Ibrahim wono so ba behwe nkronkoma memuo ahensem so na afenso no esomfekuo wonom nyina ensem so Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs no ebusia sa din amabobo so nyina no ene edin ya Yewura John Dramani Mahama His Excellency Mapanyin abobo sebre ya ye kasei ene entotoye anobaba ye bedwakuo ya wonmo mmahye bedwam no wodi won ho dwuma nyina awie no oje omotom dia na so ya hodo ya mebobo so no wonmo akwa akotua no ahyehye niema apempam niema de to atete ne nyina da ahyehye ama bibia nso atimi akoye na amagana nso yatimi afa yentampa ede efra na wodi wani kyeremu ewo eye atifi anase atoye atifi mantem ne mu a Yewura ya wono ba be yesoafo wo ho eye Wilbert Piti Brentum afei edumwa ekwa panyin ochil wono so Central Region wono ena ba be yesoafo wo ho ena afei so Western Region so no Waboyewura Joseph Nelson din se bibia toto ye dia wono ene behwe eye ehwofo nso so se be ya bibia betimi akoye abusia na kyese de ewo ewo mampanyin na sue ya hodo anasa soafo hodo a wobobo wondin so mehwe na asue ya hodo no wontuatua no ebi ensem ene yadane akire ede amamu no yet one sem no so ede akoye nim na ansenya da in a Conference of Heads of Assisted Senior High Schools ye twa ne tia eka ne chance no wono mpanyimfo ede betu dwa se baabi edu ne de edradwa fampieto bre me niam mu aye den de am wonom ni nyina ne se ye fropan ye fansha bente no ewo se nkwada ya wo gye adesuade ewo eye ntoaso so ko ahoduo mu no wotimi nya aduane edie na wo mu ye du adesua no watimi afa no raka de akwanim ama won so abra boye okobo ne sukum ho no ewie peye wa abra wo mu befiri wa aba no na wanya fa pempapa bi e wa abrabo mu ni nyina ne se aduane ho akwatwe de ama won mu de adesrede emma PTA fo wonum so nkabom ko kese no ene ahofo so betoto bi ma wo mu paase mu se mu hia yen afa de ade ni ho mo se wo ho de a mo se atwa mo ho abesra de ayede na adesra ni bi to aso ekọ edema aban no ye kasa ya putupru nhia mu akoso ama aban no Chief of Staff ene mpanyimfo ya wonum so wo cha siko ni mu no akodi enhia mu General Secretary edema ekoi Yewura Baro wani sentrefo aboho komo ensem da ya ifra aban ne ho aban sei ena wo chirechire mu maye. At the meeting they got to realize that they were just too food. They got to realize that we have about 18 food items that are supposed to be served in the school. But what they have at the warehouse were just 2, I understand. So, but in the interim, here is on the way to school now. But in addition to that, the immediate decision that they took, the Chief of Staff took, and then eventually met with the President of the Republic, was that some emergency monies would also be paid directly to schools now, covering a period of 31 days. That's 1 month, basically. And then the number of days also required for day school. That's for both day and boarding schools. So some monies will be pushed to the schools directly so that they can easily mobilize some food within their catchment area to quickly deal with the situation.
I believe, as said yesterday and today, the processes of getting the church ready for this week is going on. Our DG is in the midst of all these things, also running around to make sure that these things are done. Awusiani Okasa ye one trust for penny at the Mark Conference of Heads of Assisted Senior High Schools. Charles Sekuono, Yera Barrow, any Nidin or Chess and Shamudian, the Frimuba Yenano, and a seputu plumo abino, address and a four at Diasaba dear, and Monimu Yan one share and pray for Toby. Now when you must can find Conco Boise Bayer Sukun Quadano. When Driani Diane Betty Miako if he said warehouse wa fa Driani free and any almost one here Driani assault on a bed do nine. I come you no pet and I won't know a banner sound which shall be bent away and ne assembly ya a free war eba. Now no this no woman no pim what that is ready at was so equal man penny fortress I wish a school ni biada. Sikaya yadema one more Driani no a yes 7 cities 50 pesos. Sidi non so na chiri pono aduonum pe e na akwada ba ko bia no se wonom so ebo no hoka wo ho no kire se enso ba bia ne ne e de ba de krampo aduane be na abenya 1 cedi krampo kokko besi abakura no yense 2 cedis na se 1 cedi kura sika ne nduru a e ya na akwa ya ade so ade ama wo be no aduane na wie metrofon be wie se e na aduane na wo de man kwa na euro bi dodo sisika no e ya na enkoye nso no so ho ade srede no wo de ama mpanyimfo se won hwenye bibi mfa ho. As it stands now, is 7 cities, 50 pesos per student. The arrangement until now has always been that because government supplies the raw food, government used to retain. Government used to give only 2 cities, 10 pesos to the schools. All this while, that's what was given to the schools for us to do the perishables. That is buying the ingredients, maintaining the kitchen, buying gas, buying firewood in some cases because all the schools that have gas. So only two cities, 10 pesos was given out from the 7 cities, 50 pesos. My response, my immediate response to that is that it is not enough. But like as the situation stands, taking a look at transitional issues and then having to deal with a very dire issue like food shortage, that is what we will have to manage with, as we've been doing. But going forward, I believe there will be a forum. You know, Charles has been talking about this fee fixing committee that has been very dormant for a long time now. I believe we've made a very strong case to government that they must make sure that we revisit the fee fixing committee as it used to exist earlier on, so that we can look at these figures and then come out something that is realistic. Abusia ya kwa ya nim na chese 7 cedi 50 pesos no kra na ban ne ma achechefo na na sesuku mpanyimfo no 2 cedi 50 pesos no mo de atonto sine makoni je ne mo saa no na ese aduane chese bro ne mo ne de 5 cedis na ban no enso de atoto aba no se ya kwa ya nim no munye bibi mfa ho afise ya na enso ba bia ya ba sentimentem hasenom na abanfofra ba ene a new government new law na said the obaye no e was said that the phone nyina wonum free office na foforo so ebetimi ebeto adwumedie ni so na krobatan kropon e na fe mensa assembly ahodo no eya na ehiama se efie enam panti no wobenya empanyifo bi amu akwakotuatua wasa aban krache panyin se beya nsemu a ekoso e wo mensi krobatan ni kropon metropolitan municipal ne district assemblies ni nyina no ene ye betimi edru aban na nim wabra aban krachefo e wo ho no mo ehwe bibi ni a watimi etu ho na montem ama aban aso ate na santimantem asenom yade a empanyifo bi di won krata ewramo e wo party no akache se wono yade a wo mo press obetimi akwakodi se di brace mensin krachefo na wo mo krata ahodo ya wo mo de koye no enne enana abrewa eyi pomakwemu twede apobasa yi adom so ba wiemu a na wo sentoto ya na sentoto ano vete no etimi ekoso na eye kropa wodo dodo na ne mesi dodo na no ena ede wode won krata ekwaye wo hweke eme kumasi kropon ana chese meyo ya ono betua no no na ya de a owura ho bia fe oboase east edra secretary se adanse krofo matwema wa bia south dwaben mankan so offense north ena fe bosome frɛ ho assembly sino panyifo ehweye ye vetin edefa wonom ho na nipa ba akoya wode wani kyerɛ mu ewa hafo no south east mensa assembly ni ho na
wɔtua mu wɔ hɔ a wɔpere sɛ wɔbɛtumi anya dibre korɔ no ano wɔyɛ kuro krakye mekyerɛ assembly member ɛde ma sabrɔnom wɔnimonyafo amo a aboagye Francis wɔgye akasɛmo ɛkasa yɛntie deɛ ɛsɛfa tɛnti a wɔsusu sɛ dibre no wɔde hyɛ ne nsa a wɔbɛtumi ayɛ aba na bro so ama yɛdie nso ayɛ n'ade hyɛ deɛ. So may aspire for DC position or for no Southeast District. Maniswa de hu nyina ne sɛ nyame ɛyɛ adom na akwanya no ebedi ensema. Yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛboa emabunu no youth no na yɛahwɛ sɛ yɛ system a wɔ mansim hɔ no ne nyina na ɛbɛyɛ kama. Ɛna educational system to so ɛbɛyɛ kama. Ne bio to so yɛasa aboa atimi apa investors ɛde wɔn aba ɔmo wɔntumi de ntudwuma aba mansim no. Sene beya mansin bitimi afa ne ntoma pa afira bisa wo hwa afa no Southeast District a eye mansin a meka seku adwuma eno mo ye ne dodo e wo mansin no mu de se rade ye madom na me beye DC e wo afa no Southeast District a mehwe se mansin no bitimi afa ne ntoma pa afira e wo education sector e wo technology e wo healthcare e wo investors se no bitimi aba no maba bebo nti sa no ma we ni mani so ade hu se na me madom na me ba meboa se ne metimi apagya mabunu no ene nipa a omuso ewo mansin sabrono mu assembly member woni monyafo amu aboagye Francis ya wo ye nipa ba ko ya mensi krache dwa no wo present nsa bekan wo hafo no Southeast no ena yetie nenumu asem no na no si ya pevashe man edema afo no North Mensin mu ye no so e wote pampotem ho no e yade a wono so prese obetimi enya adwai bi etimi edie se aban krache panyin ye ruaboache agema wono so eda ne so ade hunu ene ne botaye ya wo pre adwai e de treye so a me ne me chairman ne me mpanyifo ye hwe se ye party mpanyifo ada mo beta ya chi na asem no a ye court e ko faale yame ya aduma 20 ye besa akọ se party mpanyifo se ato aba na wie omunta ya chi na akonya no na mo fa so mo chinchin ye nsade ye entim ni akonya na kwanso esintim nyina ne naso kosa anya sa e maburu na omudi ya chi di ekom eta ya chi no so omusu nyina ne se ya nyi sitina ma wo mo a ye ntimi omusa ni ya chi bio nto aba ne de e fa ma ye e ba sa kwanso esin be de epegu enti ye nti a mi kwachaji ma kwati fompo yibo nya eta machi yes omu nim me na metimi aboa adi wo manim amade yo afano no to setima Ebusia ni ayete ne nkan wono so ene NDC vice chairman ewa hafuano district ni mu tepa ye ruaboache agima wose mensi krache adwano wono so prebi afe yadasoa ewo wonum enkonwasem ya eno eye mensi krache wonum adie ni mu na ba koya wono so wode wani kyeremu ewo dwabe kroponi mu a wo ye dwabe ni ba de hye kronkron no so asori esa na hwene so se emfa wona de beye no nyakopon ye na doma wono so asinkete so betimi aye kropon no ena no oni se beye bibia so ebetimi akoye nana bribri baboaten wono so ekasa ye yenko na yenkonkotie no wono so nanu so ade hunu a wowo edema akonwa pray say no se kire ye ohe dwabin municipality no emu acheche because ebi wo the other side and ebi nso wo the other side enti ohwa entumi kra mwa ma wo mo wo ba bi ti se bompa achease adumasa any nkura wo ho no omu ntumi transact on business wo dwabin most of the time no binum kokono ebi nso eba ejeso enu nti ema obe say revenue kra be ko assembly ho no ebeye kakra bi nti ebasa assembly no ankasa ntumi nyina ne naso enye adwuma esese wo ye enti no eye me botae pa ne senka se me nya kwanya no a anan di si abapa we e wo se ye hwe se ekwan ye free dwaben koka kubase no ebetumi yi atum se nyame adoma ye wo drip machine si die se ye twa kwan no so kra ma kwan ye kase na se ye mu kota kra no a ka se free adwura mampon kumawu afidase asokore besna konkran nyina betumi afasa kwan no so afei so obi free nkran kra ba na se ya ye station kase market the bring back as a satellite market bi
ɛwɔ Kubasi ne Nɔboa mu ntam hɔ baabi na sɛ cars ne bɛgyina hɔ a anaasɛ station wɔ hɔ a obi ofiri nkran ba no ɔbɛba bɛsi station hɔ ɔbɛfa car straight na ɔde abusia ne wakasa ye wono ne ti breakers me chief executive officer Edema Crystal Palace Garden nana bribi baboaten wo president Dwabin Kropono obetimi ababeye aban crash panyin ede ama wonom ye free ho ane de ade kiremo wo adanse akrofro mu na Madam Cynthia Entwiwa adanse akrofo no so epre se mensen ruaba no obetimi ababeje adwa no ede atena so wano so ene ye bonkomo yenkwai na yenkonkotie wa bra na veti no ekoso ehwe adanse akofum a eye constituency bi a ewo akire kakra wudu obo ase tutuka na oma ne usa nifa so se ofri obo ase kromo ko ane se ofri ni odu bi ase dia obema ne usa bonkum so this akofum district ni ye district bi a esuye ene bibi ti se amanse apadentra obo ase east and west na ebo hye the shebe bi a constituency yi wa eka kokodu dunkwa ekro bi efe otachikrom sa wunya tra ekro na wo kọ ofi river no e na ye constituency si ekro dunkwa fama enene pem na wo hwe constituency na impuntuo aka ekire e constituency no e wo yakwan eye ye nsuesem eye ye health sem eye ye school sem enye kra na yakwan nti ama enioma bebre entumi nkoso ebi ti se dwadie ene ho nkone ba enya ade atumpon etimani so ade hunu se me pesa me nso yanyim ntum as district chief executive na me mo his excellency John Dramani Mahama eni ye nua ono so yato ne so aba wa ba ye MP honorable Joseph Azuma na yenya ye nka mom na ye ma ye wura John Dramani Mahama na ni so ade hunu no emrem na akofom district no so entumi emfa ne ntuma pa enfra Levi meka oman Ghana. Afei yemfiri ho na yemfiri eni nkyeremu ewo office north abato mpesua so kan NDC parliamentary candidate Yera Caesar Ofosue Champon wano so se adi ewo fi a oye enu nti no mensi krache adwa ewo mpotem ho no wonyaaya enko pepa ya omode agu akwan so ama omo ba bebetie process a ye fa mu ne hu se bibia kama enti ye hwe animu se yankopon ebeka appointing authorities na koma na omama ye opportunity na ye campaign a me ye bra me gina se MP no na ni nyina no efakta wo emabunu eyi die ni ntuma ekwan a ye befa so a emabunu bebre ebenya bibi di omonsa aye ne aka eye ya kwan ye nsusem ye skusem ya sabiasem ni nyina no ya ade a ebra na me campaign no me factai enti eno no ho adwuma na me koye se Nyankopon edom na ye de appointment emania youth employment roads education sanitation health ade a mede ebe si makoma spa na mapomode na me abusia ne okasa ye wodi wani kyeremu office north abato mpesua so abrebi atwemu no wogina mu ese wo premra hyebedwa adwa no so ne ma hyeda nkoyie amfa ama no na wasi aban krache adwa no woyi anye ye a we beye ye ntino nya obetimi akwakodi de brani Yera Ofosue Champon ni din afa yemfiri office no ne mpotemo ne NDC fo aban krache ana semensin krache wonom so nsem ne yefa ye ne nkyeremu ewo emmebu no ade ba ko etimi bo wonom pafi se ne sa wo pege ya ne ho gyagya ne ho so ene anantuo ne etuo ne odi ni wura ba bia timu se yes oba wodi wachi de ene wakwa akotabiri ni pa je se sika wo botom na kwan a mmeburu ni bi fa so nya sika no ebi no ye betting ni ade no ende wo ya basa na bia your friend is said juvefo wonom de bo ani ne we ne be hyego we ne be hyego we ne be we ne ene e ba se pe ubetimi awe ne be se billions na eno na MPP abande ba wa se da bi me petro
na metimi e de akyekere wo me wo mpuntuo ekwan so eno okotam taxi chenchenche e de beto so meburu yi complaining ya so se ono de wanti so dogo bi kra enu abe eno na bansesa ba ye his excellency ye Rajon Dramani Mahama wase da bi emebunu wo hwe no wonom ene oman ne dache adwuma kora ho akwatwe de ama binom obi awie nursing 5 years ni wada so tifie universities for dodo na no na wada so tifie wa abla wakwa wie school no na wo hwe kwan sa aban be pa adwuma de amom so no esa ne matro kan ya mpanyimfo aye o mayi nti no ema adwuma no kora na bi ni ho na wanya bi de wonsa aye de abobra na wanya bibi ama wasia yenyai ensa amone kro no na wanya bibi ama wonum wadwuma kwa so na bia won sika kakra wo hosa de kotwa beti na wo de adi ahwe won hafa na ase wo sa de to to so de obedi bia betetaku ne sempo ade afrimu a emebru ne ka bia yewura akufu adon so ene ne mpanyimfo antie yewura Mahama bae no so won de otie nkofo so frɛ no odani kotwa wi sia ne hwene santem aka hu se sa tas na de to beti so no eye tase hunu enu nti wo ba be yi kula de afri so ama emebru no so ahoto atimi aba wonum so abrabom Neno ena odo wani kyeremu MPP abanyoko ni mu a Kuapim North mrahye bedwane ya wono ewo ho yewura Same Ebuku wono kro ya ena na Director General kaneno edema National Lottery Authority wode atudwa sa asem na yewura Mahama aka no wofo na so 100% ene ekyire esanse na ban wo so okra no wo present kasane ema no ye betwam na so ye bi antimi antentem te ne se yewura Mahama aba no wose beti tas no yi de free wode a na eya asem de ensesan dodo na no wose yewura Mahama ya ebetimi aboa ama mabunu no so ho atowo no taxes no ye free the betting and lottery me get this taxes not that lottery and betting so I've been consistent. Man, Kufuado, President Kufuado Abai was, and I'll be consistent under Rajon Mahama. So, see, taxes will be counterproductive because in India, Ebeboa or my voluntary tax, lottery in betting, taxes and yes, will push the Panua Kutia or no other Kutia. My suggestion, I made my by now when the report is being laid on the floor of Parliament, and I'll make that point. So, instead, now sit down with the stakeholders. Now, one target also the support to buying, not passing it on to the player. Because so passing it on to the player no be try buying the betting tax. No, but could try illegal. Could try illegal then a tax again. But how a bank can bring all the stakeholders into the fold and ensure, say, they give even incentives to anyone who are working and playing by the rules. And again, the discretionary power is given to the judges. And now what should be operating illegally. See that's all the final. And that's what they never to jail. Sana kwakwe. Nemo, yeah, Mijedi said about Francophone countries now. If you're operating illegally, it's a financial crime. So when you're arrested, you're put behind bars. And no punishment is strange and imuye dua. You probably bring the jai Sani Manechi. Inti eba. Abusia na chese ni okasa ye eye Kuapim North mrahye bedwane yewura Same Ebuku kaneno wono ene Director General edema National Lottery Authority NL no na ye kwaye nim no ye duebu aya na ye bobi aponim yewura Same Ebuku Director General ya na wotua eye NL anono enrada eno de ne krata akoma amampanyin se wa reason de free na adwaso won tena se me wonu nkonsansa na esanse we frɛ adwa no so ntina wo se aban no etimi papanyi bi ema no kɔhwɛ kyire kakra ansa na ne bre sefatamu no wonya panyi bi anase wo hwɛ na nipa kro na so no wo sefata watimi edness wo prim se wo no na eba be ye panyi pa ede ama lotwe anase loto ne ɛho ensensem no neno ena mampanyi akwakwabo yewura Mohammed Abdul Salam din se won hwe se be ya obetoto ne emechire ede ama National Lottery Authority no na yebo ne din se peye rei eye mozramini ena ebinum ahyase ekasa se na wo hwe komsheni Mohammed sallallahu alaihi wasallam esom ne mu nkyerɛkyerɛ mapaya wotwa asade to ho na mozramini de woni loto wotwa kabe eno nti ne wanhwe na antimi ankoye asemi hu nti no yenko sheikh nuhu Abubakar wono ena director edema Islamic Library channel no chief imam so Islamic Propagation and Research Center so
wɔno so na ɛyɛ panyin wɔ hɔ yɛnkɔ na yɛne no nkɔtwetwe nkɔmmɔ sheik awurade asomdwe nka wo Enka wonso na enka watiefo ne wo television ne wo mpanimfo nyinaa. Wa assalamu alaikum. Wa alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam tullah barakatuh. Sheikh, wada romo asemu eda bedwasre denie. Yese Yewra Mohammed Abdul Salam abai na bonidin se won kwohwe nya ntotoye ewo eye loto wo mo akache ho. Ne yese obi a woye muslimini die woni loto wo twa kan ben ya ye ba bebo ni din se wono na enkwohwehwe akire. Ene esom no e wo twa ka bi ye betimi de wo ha obi e de abre woni ni nyame som ana. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Mede aseda kɛseɛ pesi a ɛni awieɛ ma otwa di ampɔn a saa berɛ yi wahwɛ me ahwɛ mo nyinaa mo so ama saa berɛ yi atoyɛ san ho ɛhyerɛ nhyira de ma me ne mo nyinaa sɛ saa berɛ yi a yɛ mogya di ahurusie wɔ mu a yɛwɔ apɔte ahoɔden mu yi deɛ na ebehia sɛ de aseda bɛma twedi ampɔn a wode ho twere na ɔmpɔn ne nhwe na menhyira nka yɛ ne mu ne matiefo ne mu station ne nyinaa yɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Islam som ɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ mmara ɛwɔ biribiara sɛ wokɔ akɔpɛ adwuma bi ayɛ na adwuma no ɛne Islam som ɛbɔ bra saa adwuma no wotwe ho ɛfiri ho te sɛ memfa ne sɛ obekɔ ne yɛse yɛtɔn nsa wɔ ha ɛhɔ no ɛnsɛ sɛ woyɛ adwuma ɛwɔ hɔ obekɔ ha ne yɛse yɛtɔn loto wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ hɔ obekɔ ne yɛse yɛha prako adwumadie ne yɛyɛ no wɔ ha ɛne ɛnsɛ sɛ wobɛn hɔ koraa saa nso na wogu so yɛ na ɛba bɛtɔ mu sɛ saa nneɔma wei bi yɛde abɛka adwuma no ho a yɛnka sɛ twon ho prɛko ebia na wonyɛ adwuma nyɛ wobɛtoto w'ani baabi na wode application akokɔ baabi sɛ baabi a wowɔ no yɛde nneɔma bi aba abɛfra wɔ adwuma no a ɛne wo som no bɔ bra ɛmma wo ntimi ntoa so nti wohwehwɛ baabi foforɔ kɔpem sɛ wobɛnya na afei woatwe wo ho afiri ho na mmom sɛ kɔba sɛ ahyɛaseɛ no ne yɛde wo kɔ sɛ yɛ abra a woyɛ muslimini deɛ a ɛno deɛ sɛ wosi wo bo na woka nokorɛ ɛkyerɛ w'adwuma yɛ panyini no sɛ aha no deɛ ɛne me som no nhyehyɛeɛ ne me som no mmara no ɛnkɔ nti mɛpɛ sɛ wobɛboa me na nka wapɛ baabi foforɔ ɛde ama me nti Islam so mu deɛ sɛ woyɛ kramoni a wodi principle so mmara ne nhyehyɛeɛ so a Islam ma kwan baabiara sɛ baabi a som no nhyehyɛeɛ mmara ɛwɔ wobɛkɔ akɔfom nyame ɛfisɛ sɛ wofom a saa bɛ no Islam no ato sini woanhwɛ a na wo yere koraa wo ne ne ɛte no na ne nkurɔfoɔ ɛbɛgye wɔ mu afiri wo nsam woanhwɛ yi a na wobɛkɔ nsɔhwɛ bi a wontimi ɛnsoa nti wei na wɔyɛ kramoni no so ɔyɛ kramoni na nyɛ dini na ɛda no so na wɔyɛ nɔɔdena a ɛdin mom because yɛho sɛ din ne deda bebree so a wɔn nyɛ nkramu ɛno deɛ nka yɛnka ho asɛm koraa na obi a wɔyɛ muslimini a wɔgye to mu sɛ wɔyɛ muslimini deɛ baabi sɛ nke yiw sɛ kɔ anka waa ne kɛ sɛ woka kyerɛ aban ne sɛ aha no ne me som no ɛnkɔ nti ɛbɛhia sɛ mobɛsesa me ɛde me akɔ baabi so ɔmo ka sɛ ɔmo mpene na ɔmo nsesa wɔ a na wo nso watwe wo ho na nyame na ɔde wo baeɛ no ɔbɛkyɛ ama no aso so adeɛ nsaeɛ a yɛmbɔ ne soboɔ da mefi sɛ wei ne nkyerɛmu kakra yɛbɛtumi aka de ama obiara hu no Islam nhyehyɛeɛ ne ne principles a ɛda Sheikh wadaro mo mozamini ya wotwa loto ebi ye loto agent pa ya ye ni tue bie wo mo sa no ya na ehyehyɛ bi wo esum ne mu sɛsɛ wanyai ana sɛsɛ wotoa so de wo ho hyɛ mu a asotwe bi wo hɔ ana moto bi wo hɔ a esum no betimi etu de afa wo sɛ asotwe bi ana sɛ bibi sa na medawase bebre menua obi wo hɔ a
obi a oba wiase bia ne ba bia bonsam nam enya no obi o ane de ne adwaman bonsam di na chi adwaman obi o ho ane de eye konkonsa ba bia bonsam de ne nam no enti obi nso o no ma wa hwe ya na bonsam akonya no ma o twa loto a loto agent saa nyoma ne nyina ne ya nyoma na eda wo no ne ne nyame ntem ofre nyame a ne nyame fra wo ho wo ye kramoni ni bibia ni ho a eyi ni firi nkramosom no but sinto na aba na brabo mu se wa fom nyame ayade a nyame apra no ntino na ebehia se obegya akoye de nyame ani begye no ho nemom enyini mfiri nkramosom nti wo se kramoni twa loto wo se kramoni yade bia islam ene ne nkwa yen ka se wonye kramo da bi ene yen ka se wa firi mu da bi nemom sinto bi na aba na afate se de na bi wo ha ne atu osofo asensen ne atu obi asensen no oyese on fata se wo yesa ade nti na nyame mbra sei o kotom ti ne behia se obetwe no ho afiri ho nti so wo se kramoni ye bibisa se wo ye loto o ya nsajuma on firi nkramosom no nemom sinto na aba no ho se obeye no ho na wagya no akopɛ adwuma foforo na ne kramosom no awie peyo ede amma no Sheikh wadaroma mayemfa wonsi asennom bresemu no ehosi ese tuom ni kaba wonchen a ye beya no sa no watimi adom ye wassalamu alaikum Meso me damo ase edamo atiefo nyina damo mo station ni nyina sre nyame nhira ne na adom de ma mo nyina amen we eye Sheikh nuhu Abubakar wono ene panyi kwankyerɛ for me director ewo eye Islamic Library channel afe chief imam Islamic Propagation Research Center no wono ene director wasai etua ano yekɔ yanim na yewremo ewo atoye mantem mu wono mo kopo no ade bi ya atɔ wani ya na ansa ne ebekɔ mu hɔ no ye ka kyerɛ sɛ Sompa TV ebi a wo hwehwetwiri bi abani ampatwensiefoɔ no wɔn mo nsakyerɛyɛ bi a wɔyɛyɛ na ama nneɛma dane saa ne nti no ma wɔn mo nim de ɛfa decoder ho no risk and ma sɛ bɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ Sompa TV na yɛtimi anya akatua padeɛ free mu Meza 5G na fe mizo free drink no so eda so awa adwama so yenu aba mu nsuo na ya twetwe de ya no dey Meza 5G no kra de energy drink nti no wono mu a ebebo na etimi aboa wa ma ne nyina so akoye ewo eye obaha ya won so wato ewo wa hoden emufo ani kyeremu en na ewo abla wo bo abayi mu na mpanyimfo ajo so 0246 270221 21st clinic asiatica expert osisi achi entini yes awofa oto asefa osremu esi wanento na akwakwasi wonamro mu ho no wode ya ne ya wo ya etwetwe etutu asiatica yade no no 21st clinic enko ne yade a ya sabia ya sa yade no wonsoro no na otu ase ma akwa ho san yade bibre bi efi wuti so kope mo borra no wode wani chebo ehwe overseas afa radio nchen wo so nyane afen kranza ne 15 branches nkaya aka no a ye behwe na ya boa wo massage course laboratory test and scan service ni nyina no ye bi ewo ho fidie kokudamo a etimi hwe ni pedua mu yade ahinta banso no machine treatment no ebi ewo ho omodin afra 0540 311 311 0540 311 na yenyo so emu anhwe ba bi ebe wo ne yenkyere wo kwan ne kokogye ayasa wakwantuo sa obekwa ma bibia koyie wona yemu wo kro ne wo ba mu nyina no express group say enkoma wo bi mfa ne nsa wo wani wa bla wo sa chinchim nsa age usike kita wo ama wani etutu aka wo nsem brana kache ewo komase ase no masafo labor runabout afen kran wo keneshi first light watema Isle Gontakra de Sunyane Tamale and Afe Bibi and Obe Huno Oko Sunya dear Oko Didra Saba na so peso cotton ho na we do Korea Nina Hono or Beshe Abwa Friday 0249 000448 na wontimi enye wadom 3 Herbal Center 3 Cold Cups Cocoa Master Drona Wadia Bano Ebusia Yesisi Yade Anasa Yemtim Koko dia watu di kopebito ewa pharmaceutical shop biemu ena afia bibidro shop biemu na entimi muaw sebe ya wonso na hoto ebetimi ayawo dia ewa saa yade we se hu Colonel Keba dan heba Misty heba na afia pidank ni dodo mu na ho ena wokwaje dia free
for 0546 107 107 0546 107 107 3 call cups is Coco Master and a year come for the ama wabusia ye jina ha se nom na ya tonkra ba ye ban sem no dodo na na ka chira ye de befo so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipedua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne ahaban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder brakasa powder siesi nipedua na abo akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 brakasa powder aduane san yadru FD ahwehwe sankratu mu agiatum Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otuadidi musa no Oh Express Group adornment according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada US Australia UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. For more Ahomacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa adeshemaima yadamwa se amamone train Sompa TV sunie enyumre don se abrem kase ne tutu ne sirani abasade ma wono ensem no etwa ne ho de afa Sompa 93.1 FM ewa asante mantem bono ne afo mantem fonso tie e de free sunyane Sompa 98.9 and abropo ya mantem fon ne amanta hodo e ben no so no etie de free nkranza Sompa 90.7 Eyade a yetwa live on Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube nso Sompa TV afe yebonremo e wonsem from na to yemantemo e na yakwa akodro elembele mensinimo eyade a ekro bako ya no ni din ede Kambuli
ade share wo ne titiri ne wo no mo ya pofofuo wo kopo ekoyi ensomunam no wo ho aka papa mo ani abre se ade bi na de omo ka nyina ne so mo hu de asio de ekosi se chejama se amatumpan na ne nyina ne se wo adwuma no ebobu akodwo tototo ese wo mu ntimi nko kwa wo nya hwe ne nyina ne se ensomunam a wo koyi wo mo bi nim se wudro na obi di akogumo wombeyi fish no na chese wawu na ne ho etete ne ade eno na assembly member me kire krokrachi ya wono ewo kromu yewra Dawuda Musa wone nsentwerefo ekasa yentie nchichiremu a isiase a wode dan we also summoned them the fish folks, so they were advised to keep off from the river, to work on the river, because now they don't know actually what the cause is. So we will report to the appropriate quarters. When they investigate and see what is happening, then they can advise accordingly. Ebusia Kambuli assembly member ya ono wo ye Dawuda Musa ena yetie no Shaibu Abdullah Isaka wono enso eyekroba yenkonkotie wono so na asem one nsentwerefo ehye. Oh, I have a ho because say enam no omonko asa omonko nti menya adwuma bi anye sesia mama ye ho akire say enam no omode ba yentumi ndi yentumi nya ho hwe nti sesia ho akire pa nti omommo modan amaye mpesempese mu maye say di amubaye na yensa akoya no say yare o say di yu na mommo modan waye Ebusia na chese kroba ni bi ena okasa ye na fe wono so a wodi fish ho adwane bi anasa adwumadie ni bi no wonso eto wonum tuo edemai mfa se 1 month ni yakumu ana be chene na hu se anam no ho aye kuru saa tempo yama yina eja ye bompe infama ne ti eja ehwe de info be ye afa ho amaye no to bansa na oma ahoche bebia ba wo committee mu tọ́nà ayẹyẹ ẹgbẹ́ wo mu no àwọn tí a kàn paa 26 yà wà mẹ́tì ni ìyẹn sika ntọ́ bíbí a nsọ́ ní ma mu gẹ̀mẹ́ àwọn tí a kàn paa. Nano aya mede na galamsey fo ne didi dwuma no na ama na ayesa na sa hon so nyina so yetu galamsey ni bia na we yade fish yade we say ye ade a abo ade hye ni pusapa welembelemense mu ho na esanse eba ne sa na wadwuma ya abo omunte no wose da bi si ye nhwe ha ne yentu anamon afia ni ankyeremu ewo nimdifo ho na empanyimfo ho a wanhwa na yade pa bi abo eno te no empanyimfo etuamnika edwani ekiremu Dr. Augustine Mwakono ena elembelemense ni mo no wo ye panyin kwankyerefo a wo hwe apomde ho ensem so na wade asem ne kwadan no yewra doctor wono so ne nkyeremu kasem no de ode ma ye ni enim adeko potia e course ba wi na mu nsiom na se ne fa pro ana se ewu dada na se bebre a bibi na e course sa nti e ka twa mo se ye enim adeko nti ema obia emfa nka na no endi ana se nsio no po mu ana kane na omosa enom no ye nyina ye njai ma ye ndi agro wo ma ye mbro wo na ye enim adeko e course e no pote Abusia yempini enkoyenim na yenwremu ewo MPP wonom so efaye no wo afa no South West abato mpesua so wa Asante Mantem asenom ene de wonom friend central for share mo nyina da no ene se eyalde a NDC amanyoko no wo mo HSA parliamentary candidate a okogire mu wo hwede ma wonom no wo mo tresa abato no kwawie no ena akonden akodi nkunim ewo mo antikita mo antija mo ya ne se abana sa dan akodi MPP fo ho eno nam so ama wa he wa dwen se wode apiemo ewo appeals court se wonka asem ni bi ma mo se beya abano ne nkenkan ye no wobetimi asa akwaye ne foforo na no ena MPP fo enso hwe se abano ya ne yedi nkunim wo mu nte no enke beya asansem ne ade no wo mo fanto nche na den ne ada nkunimdie no akọ ede ama wono mawie na onmonyamfo nkansa bebio wono ene gina wono nyina na mu a wakasae atro ene mfuturo a NDC omo mpese asomdue ebeba so ewo afano South West omo di mfuturo egu omo mamfo ani eno na ye beda na di edi a kire omangana mo be di adanse a ye to obawie ye no monte MPP
Monte ya no kasada because ye di enim de asie omo nsam no bi edi kan ni de omo kan say aba ye to ye no eye Abubakar Sadiq edi nkunim ama ebi so se mansa edi nkugu asemwe eni asem bi a eye no kre ye ditum say for the first time afọ no Southwest ye to aba no eye presidential ye lose parliamentary there ya win difference 686 votes eni ye win difference woman every so se mensa da pa enya 1658 and I say empim dunsia any echirepọ aduonum enwoche 16,058 and eye Abubakar Sadiq enya 15,372 and I say what the battery kasa nima eye empim edu enum ene oha miensa ene ediosun mienu Chine kasa nso na asa brofo no yetimi ka je yi no oha miensa na asa hasa no ene opese waka wei mebru don frefo ya MPP amanyoko fa ye no wahafo no Southwest no wodi wonum anim yeruan kansa bebi o ene ni din na wonum central fo nhia mudi ase ne wonsem a waka wie ye MPP afem no ena eye NDC amanyoko no mebru don frefo abedi echemishwe deputy youth organizer edema ehofo no munyafo idrisu amidu wono so se de MPP fo na kenyina no eya atro no krebobobo ba ko se krampo ni hwai wom na ensema enua no mo before kan omo ya ma ensema no kra na ama menka ne se ne kan no kra na omo ya ma omo to ade mo because na empese bi at least e be kan ensema no to the stand say bi e be do bi a omo kra ntu wi no I don't know I see your phone buy no me name PC ene me chama ene constituency executive ni na akọ police commander to police commander ho ama ere kotu na nim say ye kwa ekwa no omo palage ama omo ni na hu say ampa so your phone aba na program police commander dem ka aforo sa to the police commander no office ho akọ chia no nti etie na eso ekọ na aba no office aba chia no a omo ni MPP ni a investment center pa MPP parliamentary candidate no ni nua boy friend Kofi omo ni sa ni nua boy Kofi na so your friend na a odo omo commander office ko chia o swati ase awusia ni okasa ye eye munyafo idrisu amidu ono do wani kiremu wo afo no Southwest abato mpese so a NDC ebebro don frefo no wono ene abedi ekire ewo ho na yenwemu wo MPP oso kokroko amanyoko ni mu ni entwodie wo fa ne bam ewo afia bato yi mu ya cheso ya bo mo bongalate de akwakoto baabi wa memo ni mu eno ena center se kakra bo mo dwene ho baabi a mo nti ase enam so ama waye wadwen se wo ba bepe abedwakuo bi obefro mo election review committee wo mo ba behwehwe mu ho adekode apote enam so nti a entwodie ba ye na ba ye kura na ansa ama ne ketewa bi na bangayam na je se nkuguo no akode ama wonum se no ena kane so member of parliament anasem na hyebedwani edema esubi abatu mpesua so asantemantam senom yewra Eugene Boache wachirasa sa abedwakuo ne kura na ehu hia esanse wo munnim adekode apote a namso ema ntwode kwama MPP amanyoko ni se wo sa sika ene brani adaje akwakobo kane ade ede apasa abedwakuo no wono kura de ohun se eye brese ye ntia wosenka wono mbokoto baabi no wasenya no kura po ne hano MPP mpanyimfo asaye o madwen sekane speaker of parliament professor Michael Kwe wono ena wo ba bedi sa election review committee na say we ade ne kura problem na na so ha no kura ne yewura Michael Kwe waka ho bi na asase wo sa bepa no esa na ba bedi na no e kire sen the committee no I think the home terms of reference so more for but I think it's a ugly across all the various MPP platforms. The issues are there. They've raised concerns about the suitability of Professor Michael Quinn because one, he was the chairman of the elections committee of the party. He don't feel he is part of the problem. He's the party is part of the problem because so now we go to aba na ye to aba na we go independent we do we go sing. You are part of the problem. You cannot be part of the solution. And they wanted an independent person. Two, Professor Michael Kwe with the MP, with the minister, with the speaker. He's in early 80s. And you want to fact finding. If you want to put a Jogatio now, former MP, former minister, senior of the party now, Atachia or Obi Amwa or Dambuchi,
These are all senior members. They're all in their 60s now. It's why Michael Quick, constitutional reforms. This was the first time in 2010. Trade. Abusia kane rashe bedwani ya no ochire mu de ma de hye won subin abato mpesua so asantemantama yewura Eugene Boache ena yekọ ekotie no yetu fa so kode bresa mo ye woto na ese mojabom ne afie ne nche mo kuku abrinka jando wono akasa ne kromu eye mfimfi mantem ne yedrui na ewutu adawukwa abato bia ye no wo ewutu senya west mensimo ene yakwa akodru nkra ye free wo eba no enye dene nyina ne se akwada ya wanya mfinhie adu wo kire se abrantie bi akwakotu na emum ne nyina ne se enhiremu awade ma no ne omo pe baabi aye wono mbosom da na wotutu fam no ano ene okopia akwada no so wei aka mo bi no mo kase da bi we di ase wunim asem ne mfiti ase ekowie na wie ye ntini kebe ya aka mo no kure efa kire yen konkoti assembly member ya wono ewo bia ye ho wa bra ye nua be ma Erica nan ene ne bonkomo wa bra ensemi efutu ase edikosi baabi adru chi omo no omo say omo di efun no ekoye nyankoma de omo di kosi bosom omo kosi ne na omo si bosom wo no so ne bi so de bi anya no kre bosom de na mo di kosi bosom because boy wu minimum uti ade kwa wonso uti kuro dia wo ye mesin adwuma wonso ye carpenter adwuma so ade a wo ye bosom hu ade dia na anka be kasa ne ye wa no de unye na ba ne se na wo kosi bosom na honum na wo ko no ede na wo osi o papa bi wo ho ono na omo kosi ni so na wasi bosom na ama no ye bono na wentimi ankyere bosom adwuma ti ye bono na wentimi ankyere ba no so ne ya me kyere no se ne o ka no de ehnya no kore because first 6 months ebi san gira omo tufu ba mienu ana me ensa e wo cemetery we ka more than 4 e wo cemetery wo nti media me ngi ndi se omo de koye sa ade no ye hye so omo obi before from no kwa akoye abusia na kire se emrante kwa ya kwada bobo nsemfie du wawu a yakwa akopɛ ne kura brɛ wɔ emukura bia na nasasa mampom no ene omo akwa